Piao, ebusuafo yasan ahyia bio. Sack of wisdom so nie. Ai. Ene dai ye ba behwe ebe ahodo binom a kasa enworo fa so nti yasesa no. Ai. Ye obebebre wo ho a yete ne ye montene so. Nanso enya saa enete. Ene dai midimu bi ebrewo. Entoatoaso nso wo ho a ebeba. Na ene de no yaso tie bi. Wo wie nso a piapia so ma wunu bi no ono nso nsa enka bi. Mama yen hya ase. Eba edi kan dodo no a ebu ne se. Wo beko wunko abansa akan. Wo beko wunko abansa akan. Ebe yi enye sei enete. Na ebinom kire se wo beko wunko abansa akan kire se obi akonya hawbi anasa amane bi saa nipa no so openti ene wanya na sɛ de yetie bia no aban saka no a wode ne bɛkɔ aye aban mu akodi nasɛm ekwan bi so no ɛtɔ asom nanso ɛnyɛ saa ene bɛ no ɛteɛ ɛbɛ no ɛte sei wo bɛkɔ wonko ɛba no saa akawo wo beko wonko eba no saa akawo piao eni se ebia na odihie bi woti krobi so anase woti potem bia oye aniamo ho sem wo ye panyina empanyimfo binom ebese kire wo esu ne ban a wo fa ase no anase wo nana no eda na die na nka panyini de o se nka wotimi fra brantie no nanka wutu no fo nanso ubu wasum nua eka ase emfa wo ho ene dai wo fa ase no akofa asem kase aba ma hyedi etie bia no enam so wo busuani nti ye beba abusuafo ho enti se wantimi anka wo fa ase no asem no aba no sei ebi aka wo empanyimfo eka ye omo se ka wo nantira na aka wo to sa pepepe enetie enu nti ubeko wonko eba no saa akawo piao eba edikan eno no de atoso mienu so enie ebinom se humani so mame enti na atwe mienu nam humani so mame enti na atwe mienu nam ai mienu se obofuo bi akonwuram abeka kire yen se okoye na wotwe baako ehu no nyonko ani so ade amano da biara da ebi ensida enu nti yenka ne se kumani so mame enti na atwe mienu nam na emom yeka ne se hweme so na minni bi enu nti na atwe mienu enam wona woye abofo ebedi adanse wa asem amebeka yi ho ene se entwe ye muwa bia wonam mienu se die wodi kan edidi a na ofoforo ehwe no so se bia obofuo bi anase nipa bi eba wabona mane aka che ne se kwakuei obi bo na ene koti do obape baabi ade wo ho afa saa pepe na emuoi omuso ban tie enu nti sa wo ye obofuo na okonwuram na se wunya otwe kunu a oto obu ase a obetime anya baako aka ho mana yemienu efiri se saa pepe na wonam enu nti hweme so na menni bi enu nti na atwe mienu eyedai enam piao afei de etoso miensa enso enie dodo no a ebu benu sei na moma yentene no ai asem mo mo kan se de opa de akokotoko no yenye na boro de opa de akokotoko no yenye na boro saa netiye anase ente saa ebei efa baabi no ebetimi ato asom efrise ba a wabu achiachia no nyina no maako anase mienu bi pe ena ento asom de bi no so wo ho a wo kirekire mu a eto asom na de wo kan se wobi paade akwa asantememu asa nipa no yenye na boro eyampa na nya asantememu nko na wobi paade akwa yenye na boro
Ebono mamu so obi paade akwa saa nipa na yenye na boro saa so na akyem so saa obi paade akọ a yenye na boro denkyira obi paade akọ a yenye na boro saa pepepe na mfantemamu ene de yakeka ho saa mentimi bugo ni nyina din no obi paade akọ a saa nipa no yenye na boro na mamenkyira ade mu nkyira wo yekase kotoko enya asante nemom kotoko eya aboa bi efre no se eye nkrane ai red ant wo mo ane efre wo mo se eye kotoko ensonso ye eda kotoko ene kotoko mu kotoko eye aboa no a ne ho etutu no de akumase asante kotoko ai wo mo de saa aboa aye wona kyene boa no eda wona taade mu kama saa aboa ne efre no se kotoko nemam kotoko de eye nkrane na enka ne titimire mu no wona woko a wasintu ene yebo wo mna ne se eye kotoko enipa wodoso enipa ebeye den se obetimi ahye wonase ana se obetimi atu wonase saafo no ene yebo wo mna ne se saafo no eye kotoko eyampa efise se nkrane aba wo fie panya me kai se mra yesusua no me maame mo ya benkwan bi na omu wieye no emefe no omu amfa nwu yie madana nadwo no enkra ne be fa ye fie eye yakurase o omu be fa ye fie ho be fa eye ejade ho ene be biara na saamwa yi eda no anadwo no ye hyemu na se hyewo mas empo ye nim se yeku wo mo kurampo no na dodo no asan wo ho a wo mo ne ye edi asie enu nti enka ne titimire mu no wona no wasintu wo kumu anase nipa wodoso ene yebo wo mra ne se omo ye kotoko enu nti na omo se kotoko wo hwe no uku apemba na eye Ghana mamu nso enya asantefo nko an yebo mo mra ne se kotoko ai kotoko be ye enan anase enum ene wo Ghana ai efiri se ukọ esirifi fo yebo mo mra ne se kotoko ai enzemafo yebo wo mra ne se omo ye kotoko asantefo so yebo wo mra ne se omo ye eye kotoko saa nso na sirifi enzema na ebi keka ho na nso awirefire nti memfa ni nyina mmerɛw na ebire pise mu no mebɔ mɔden na mawe sɛ digira de amawo piao enu nti enya de opa ade akokotoko no yenye na boro na emom de opa ade akokotobo kotochie ye kasa obi kɔbɔ nkoto a kyerɛ sɛ ɔkɔkye nkoto na koto ne chie mu sɛ netie sɛ woche koto na ukunu a ubedu fie no na waporo enu nti koto ye kye no a yenkuno ye de no eta nsuo ho sɛ de ɛbɛyɛ a wodi ne duru fie a ɔmporo enu nti sɛ wo faase bi sɛ wɔkɔkye nkoto a na wɔpɛ kyɛnse akɔkye nkoto no a maame fama no nkɔ efiri sɛ ɔkɔ no wonya bia wonso wodi bi bɛto fufuo so de yapɔdwe enu nti de ɔpa ade akɔkɔtɔkɔ no yenye na boro ai de ɔpa ade akɔkɔtɔbɔ no yenye na boro piao sei na ebe no etie na ne nkyerɛkyerɛ mu ni sɛ ɔpanyina wuti fie unsɛm wo bia bo wankwadaa no efiri sɛ obi nim ɔkyena mu asɛm ɛnte saa wanhwɛ yi a ɔpanyini bire mu no mmranteɛ no ebi ba wɔn nsɛm a sɛdeɛ woyɛ wɔn no wɔn nso bɛyɛ wo saa ɛnu nti bɔmɔden na bo wankwadaa no wɔ bere wususa menka sɛ wo de ne so banyɛ ɛnu nti menhwɛ no me ba wo de na so wɔde nti menhwɛ no enkora so odenfo no kora hwehwɛ mu kyerɛ sɛ ɔmo kora na enyine bɛyɛ adefo ɛyɛ dabi bɔmɔden na menye panyini a wo bɛyɛ sempa panyini ai bɔmɔden menye saa ɛnu nti ebi wɔ nsɛm a bo afoforo na so aba mfaso ɛde ama wo daakye piao